ofosu ano waka no anafo mampa prophet nti enne no ankasa no topic am de bana no odere obia ntiase wo wiasim ha se sunsun wiase no owo bia wotake no ofosu enipa ewo atamfo Bible agitum abosomfo agitum no obi anso agitum ya wo honam fam de ene wo sunsun fam de bata na de sunsun mu de na obusa me sunsun mu obi a watamfo bebre obi a watamfo obi a wobi asa ye bofutu bo na ye se taaki nipa sumes na ugya na ketekete a obehye saa na sunsun wi asete aya saa na nyame abɔ no ewurade asɛm sɛ me na me bɔ watamfo sɛ wonsɛi ɛde sɛ onyankopɔn nyansa mu no wɔno ana ayɛ enti nipa bia ni hɔ a uti wi ase a sɛbe wo ya dɔte a sunsun mu uni tamfo ɛba saa na gye sɛ onyame asɛm no kura no ɛnya no kura obi a watamfo obi a wobi no free mind ofo na ngeni enti die obenya sika no obenya sika die enso apomden na apomdi abɔ no die wono nso oni sika no he aduane bi a wo wiase bia so betima dibi enso ne kra ko no die pa so benya bia di no ayi to obusa akoba efiri sɛ die de to saa ne ma no ne nsa nka bi enti ebegya no sɛ oni enso wonya ɛna wadi enti yakubu ka asɛm bi waso ko bedo enso wonya ɛna de owo bi no otamfo besɔre yatia no enti sika no wɔ hɔ de but owi akokɔ a enye yie sika no wɔ hɔ de na kono de wontimi ni sika no wɔ hɔ de na aka tira ne sɛ oni bɔdodwo ade ntira ya hwɛ ba bia ne tebia nipadua na ekuta no no so oru bedi namo a ɛyɛ mojamoja sɛmo a wanhwe ya obeto aya no enti sika no bia bade but de sɛsɛ nko di ma na ne gye na kwansa nka ana de sika no so no nso wanya bi no otamfo no mfare nkɔ hɔ enti obegya ne sɛ de anka de obi bi adi anso nso nya bi ana nso akɔtɔ nti saa nti na mpo kan no wase una kokɔ a una silver ananya silver nso a una kokofunu saa ne wiase tie emu oya wo emu oya ofu ebo sunsun mu emu oya pa emu oya prophet ansa na nipa bedi ne ho sanse sɛ yɛkɔ sunsun mu na so bia wo de wɔtaake no de wo maake no on pese na brabo bɛkɔ yie ne nipa bia no sunsun wɔtaake no obewu a kwa be ne befa so be pam so afu ɛyɛ ni nyina nsɛ nipa no agye sɛ obu wɔ hɔ a ɔsɔre na wutu anamon sɛ wantu anamon a ofosu de obɛyɛ bia no ɛmfa ɛne ɛwɔ bu won so a anka naturally onyame abɔ no na kwa no sa de bambɔ ato ne so ba sa nkrɔfo no ɔmo nta na ɔso ebi wɔ hɔ saa ebi wɔ hɔ ba so yi nipa tanya 1 2 nti ɔno no ɔnkɔ asɔle ɔnkɔ bosom so ɔnkɔ ba bia opa di ntire bɔtɔ untimi nsɛ ne da ni yie die no anka sa de stamp ayɛ dai team so de nyame na yɛ ne saa nyame na yɛ ne saa na na just a prof we saafo no mo no so no ye nyina sɛ wotie sɛ de asante nwoma no bɛka ye wo ye ba asase so na dodo no ahyɛ brɛ ɛne won krabia ya sesa no na just saafo no mo de no nipa ntumi amfa ne san kan na dabi ya nkrofo bu wɔ hɔ a wontimi ensɔde ntia no wɔte hɔ na nyankopɔn aka no ho ntam sɛ obehyira no nti wɔne nyankopɔn wapam Abraham wɔte ne baba bio ɛne nyankopɔn na ɛba ne nsira bam sɛ obehyira no wɔte aseɛ nti ya nkrofo bu wɔ hɔ a ɔnsɔde ɔnkɔ ba bia empa yɛ kora ɔmɔ obedi bɔne bia bi but still so obedi yie ɛne wɔn nkrofo bu wɔ nso a na memma ne yiedie ɔma ne sika ɔma no enkwatente but ɔno no ɛde ne bambo bia nya dai ɛna so nti sɛ wansɔde ne wanhu na na montutu a ɔyɛ defo de but ɔbɛda ne hiani ɔwɔ nkwatente de enso betwa ne nkwa na so ɔwɔ ne munyam de akyire no ebewie ne de bɛyi enguasie ni nti saa ne ɛteɛ prophet ye kosunsun mu a
de be na otimu se ya ye nipa bi wo sunsumu a eba honamani a hu mo bopa o ma ye enema bibiri ofuzu ba ku mienu miensa emire ntibet aka tiro bibiri ya dane wo mo hyebirani na go edifo pa o onjinu no ya dane no enti adwuma ko twi ko breman obeye bi enye so mu ade o osum nipa bre no ho ase eye adwuma den but esan ne nkrabia na okraba ya na dane nti obeya enkusi aga obi nso wo ho a nanim onyam na nkata na ekura no aya ye wono no ehyebere no kura no anketimi ton etimi di obi so de na edaba oda so nti obi ayi adwuma saa wabrɛ saa ɔkɔ ba bia obi ya de ketua bi ma no afi de adwuma na wo ya na enye yie no bo sepra ko pɛ de adwuma na saa ba ye de abɛye yie ade ntira ni good luck na edi na chi no anka gifri ni nsam na mkopon fa obi so de ma no asa aba nti do bɛye bia de na bɛye de ade na bɛye yie prophet ayi obi fie nko a ene tumi ye no anka ne no de batane no da bia meka ade ya kyen ade ya sa no ne ganima mu ye de anka ya sisa ena wo kwaso de atore fie ho kro obi tumi de ho pa etimi yawo bro no a wote so no obi tumi de ho pa yawo plus one kasa wo fie obi kwa timi hyehyɛ epian ekoto adwuma bi mu no mu wo agent bi wo hɔ a oba be monitor enti oba to application atwa ho no sanka wo ba ko de wo hɔ a o ha nkofo na asa aya so nkofo no mfrɛ wo ya di nkan yi agent wo hɔ enti ba bia edwom asɔle ba bia ni pasia bia asefo enti nya sɛ de sɛ no ofie ho fi nko na betimi ayɛ de asɔde atia ba bia mito sesi a sɛ mekuta anibɔne a sɛ woni wahia yi betima trezi akɔ wo fie ɛne wo mo akɔ kodi ano de mpesa memi de ebi obi betimi dia yewo anto so ni mi ba bia enti nipa timi so tie nipa abra omfi won na busuam onye ne moda nanso owotumi nti otimi onu betima so de atia wo sanete ajma ya wo yesi a sambeta meme ebere wase se betimi amatimi Bible mu yehu abrante ya friend Samson o kan kwa unu bo hu se ye kire Samson ya chiwade a wo de kana wotimi ye dai ayembre enti dilala uzan se ehefa na wo ho ne ye dai ewo o kan no de akwasha ha da kwasha afedi wo kan ba bia ho de wo no o twa ya na afedi e akwana hudu yes eno ko fani wo ba ye nti wuti we ye wo de ye de kanwa wo be nipa bi akwa unu ma na unim okay ana se unyim ya ene ntere se ade ni ho ewiase ade bia edin wo ho bia no gigi preko pesa de na yadai wo no okay na chese prof said ye wo kan die na chese yade o entomo enimguase no bia hyehya mawo o ma wonko wanim uye die enyina da no ye wachi wade ade kana bibia be kana sa na tie on sa de no emfiri nyame hu eja hunhumfi ade bia nso omode ba ade na chi wade ka ho okay ahunfi ade bi ombe yo bia no ade no na chi wade ka ho so hunku na wo de kaza ade na dudu omde ye bia ade no e be sa akọ back okay ade bia hunhumfi hyehyɛ bia ade ne ba onu chi wade ka ho ebi ya mpaebo ebi nso ya kwankyere anya mpaebo a ade na be ya kwankyere but aya na mo no ya kwankyere ebi kura ho a na koye nkuntomire ebi wo ho a eboa edabo la so ebi wo ho a edinde ahaban ebi wo ho a edwene kyese nhu saa ne ma na sebe asabodamfo batade ne wo ho ejadwuma na kyese nyakopon ne bie wani ma hu na chi wade sanete ni odifo bia nanim dabi prophet obi wo so so obetimi aka wa asa betimi sa ade wo nzo ntimi nya wo no ma dabi sade ndi wo hu aka hu batade na ebema sa ade kro na bam na ade kro no ebefiri haba no so wa hu ade na poti ankyere wa emfa anu ntina obi wo ha kware ntiapo obekọ baabi ombeka kwanya ayine befa so ba ye nyina
nanka ya de ama no obekọ no na de tia anka de tia na tie ebu wo ha na wanhu ade na nkasa chiwade poten se wanhu na wanfa nka no a ebe odaye enko da sunsun mu no onamba ye bia ni ho wo dabi abraba ye bo no onamba ye bia ni ho owoso na onamba ya ka kwa ka atwitwo bebrebe se kwatwo a omuntiam fa so mutiam afi nyankopon anso de be na ya na esi tie se abrabo no nyame be bia nim me nyankopon be ya nka ni onyame abo wiase na wie o ana odi ase yensa ana wa se papa ane bone ana wa se de monsam timi ye no wa se de nyankopon timi ye ti wotina na so bi ko fa hade bi de be ye ono hu ade na kwa ba fa so ya ye wa gitum prako so be wu e yo hian so a gitum prako pesa de na be se ye adwuma se ye nso adwuma na kwana akwara be se no se be sa ye ya until so be hunu kwan no ansa na de ode ye obeduma ye de awreverse nti na ka tro se anta me ka tro se unyambe ye bia ni ho no to obi de unyambe be ye no go fie 20 onya 30 onya 40 enne akwana ntimi anwo obi de unyambe be ye oh me sela di mfie aduakono ansa na wo ba gitum se wo no onya sela uyo fosuo wo sebrem ya se ebia mfie 45 years se otimi paja sela de na ye anka 9 times se so de enso ye sa okay yo bia ne de enti sa wo de no so na wo ya nhwe ha ame botugu a check-in transen kata nyam ko bo ba ye woni bibia ono ba ya ma biem asa it is finished bibia no biem na chese nyame be nyina no mpabo ntimi na no wo nyame be ye no ofoso wo nyankopon ebo wo no wode on club ya ene wo chabere ma wo omono tia sesi ai wo nyankopon se afi 2026 onu betu kwan 2028 obetu kwan 2030 obetu kwan 2034 obetu kwan enti eda hosa enti ubo bitugu na da onu behu na onu bebo mpa ye no na se eni poda ntimi anse na adene bebam bata bia wo foso wuti wei na ga betu kwan anka 2024 atwam on club ye mu no eno nkoane anka danka betum dia tu kwan ana ya nhwe ha na 2024 no ntimi anya dai atwam odi nko biem asa ofoso sa na tie nka wiase anko bia be ye o ana osofu asabe obi anu asabe oni minyansi won batabrabo no yanyi no aya hwe omo mutimi paja ene wo mo asabe adini hia wo mo no onyame ase de ato ho emfie we sei na beye emfie we sei na beye emfie we anka be hia we obeboa ti se mi mfomo a eso be hia sa mo na samwan he ne nam so na omasa mo ebetima me nyankopon ni mo nyama eda onka bia so atimi abamu a na me mabo woni fra we so wunsia no obi nso wo ho a omasa mo papa woti we me nipa be 10 nti o se ba akokra na asaka 9 o se ba akon asaka 8 enti o ba se na ada o ba so le se wo bompa kakra bi no na se wonu ntimi anse na akwani sira fona ye dai abie awra ho sam so bi so de ye ba akopɛ bia nanka oba wale oba bi na nam sa oba no so man krinjira ye dai apie na wan akwana nkosia oba no asa enu obi de betima ye dwumaden edi ayeye da ti wiase ase obi eye die mfa dwumaden hu unim na me akwan na ka be ka jo ya nkopan kwan ya die ati wate ha dabi obi ye die mfa dwumaden hu obi na be so nsa kwa adina tu kwan wonim ne ba bia obi kwan so ne bobra ede asane nsa se womfa na je sanya dwumaden asem na so kan wo so nyankopon nsem se ne mo nipa ye de be obed mama any day emfa bi nka ho ti so ti wiase na hwe adwen se wo de wunim nyansa na ya smart ne na amanfo ya baba bi omte no ho na omte aka ho dwumaden hu hia ehun hia wo kwan bi so but ehun hia bebre bia wo sa nke bo but me no ya mam sa men ka se no nti obi ti am fanza nko se ne dabini famo bo first wo adwumaden etua ka anka Ghana ha manfo adwumaden nko magye anka eni obi ayi adwuma aburu be 14 years ubuta no 100 million anka ne titisika no onya bi ma 5,000 Ghana cedis onya bi ma enso ye hard working man wo ye hard working woman enso abrabon ba bi odia no ogira emfa
enti dia boa wo bi no amoa wo bi the prophets ye kan sunsum asem sunsunuma sunsum no ankasa no ade a ye nepa emfiri ho mana enepa bebire wo ho na ekwan a aya ne no ebeba no aya na eden nyina ne sa aya na yehunu kwampa no mfaso e ma ne mapa ntibe ma dabia na ye boni mum na nka ye den eba nti obekwa sole ne meka so omna samu afiwe obetu kwan afiwe enema mu beye anso wan hwe yi a saa afi no mu kura ne enema mu beye den ebeye dene enya bibia so mo bo ampa ne kwan ba fa so ma de na timi aba ani so no ho na ya na eden no ti sunsun mu enema pa wo ho ene enema bone nso ye den wo ho na enema bone ne aba ntem enema pa no ade so onim de ana onim de wo ya nsa na enema pa timi aye den aba prophet ekobare sa de bia se ne ya me hwe ha ofosuo menanke ya bre emu oya wo oh emu oya oh